Your mercy reaches unto the heavens. Or say wadoye kodru soro. Abusiafo na otwe asan aba etie mbion. Ye beda mu nyina ase na afi ya ma mo akwa aba so nko kwan so. London Ghana memenda akwanefo Sabbath school na afi chosemu empensem na ye de ebrɛw no. Ye beda twedi ampon Nyankopɔn na ase ye duru adusua etosonson. So hwe ye adusua na wose wadoye ekodru soro. Se ne ye nyina ye nim no kote mu nyina ye sua enyom anwoma no na mpempenso a yaduru yabu adusua no mu efa ene ade baako atoa so enche bia na akota no eba na wieye enti yie se wode wadwene no wonsusu eba kaye ho na adusua yi yatimi asua ne anya emu ntiase ye twen ho abasesia. So na oka ne boni ya adusua bi wo ho ma ye nso ene enti Onyankopɔn wom say on your God of justice but still no there is an element of mercy enti se ye be ma ho kwan ye be gi atum na ye de ahobrase aba awurade anim a awurade betimi aye fofo saa na megidi sɛ nwomtofo no ogu ne sɛ ɛho hia sɛ wafom kwan ne de ɔnkɔ kwankyerɛfo no ho na Yebesan amamu nyina akwaba na afi yede enchia sonko nso ede mamu nyina yebesan adam asenso sonko kwan so se de biara da mofidie da hasia ye no yesa adisua se de midi kankan the whole of this quarter no ye hwe enwom enwoma no ya ye adisua ne bebre makomako nsia na otwemu no yebese ye no hwe ne etoso enso no atifi asem no o se wadoye ekoduru esromaboafo no aye krado pa a omo bababo ma edisa adisua mpensem ade abramo but answer na no me yenkotie enwomfri la melodia korafo enchembra. Kata chenyo
yɛbɛda la melodia for ase enwuma omode abre ansa na yɛbɛhwɛ sa yɛn adusua yi mu no ma memfa aseda pace mfa ma wɔn a wɔn boa yɛn sponsor yɛ ɛhwɛ ɛbɔ yɛchi dom ɛma adusua yi yɛ a ɛde kɔ wiase afa na nyina de di country BN TV Ghana sa adwumakuo yɛ ankrankran adwumakuo afa TV adwumade ato wɔn so a ne wɔn ya ne sɛ yɛka nsempa na wɔn nso ɔmbɛbɔ hu dawuro de akyerɛ amansan nyina ra sa wo hwɛ yɛn na menim baabi a wo hwɛ yɛn de baabi a wotie yɛn a wo hwɛ yɛn bia no sɛ wo mo akakra bi a pɛsɛ ɔde bo atrɛ BN TV Ghana ɛsrɛ sɛ wo mo number ebepie yɛn funi na nifa na frɛ obi bɛgye wo so kakra bi a betimi no fa bo atrɛ BN TV Ghana onyankopɔn ebe hyraw saa na Hope TV Ghana nso ɔmo boa yɛn pa yi ɔmo na yɛn nso yɛ fasa yɛ yɛsa adusua yɛ ɔmo nso ɔmo fa ɛde kɔ wiase afa na nyina ara ɛde ma yɛ Hope TV nso ɛyɛ TV dwumakuo ɔmo nso onyankopɔn asɛm nko a no mu di ho dwuma ɔmo ma chance ma sɛbe nsam a ɛnto asum wɔ wiase no ɛmbɔ ɔmo TV no krampo so onyankopɔn asɛm nko a oyɛ onyankopɔn asɛm nso de a wonim sɛ ɛnɛ ho sikasɛm a ɛden pa so wɔ kakra bi a wɔn nso de bɛboa Hope TV a ɛsrɛ so number nso bɛba bɛda yɛn foni na nifa obi bɛfgye so na afei wofra kakra bi a wode aboa Hope TV saa na akɔbrekum nso abron ahafoma mu TV foforo abakra ɛfrɛ no Hands TV ɔmo nso ɔmo fa saa adwumadie ɛde kɔ wiase afa na nyinaa ɔmo de afei na ɔmo hyɛ asie ne nti ɛho sikasɛm no ɛnyame na mɛka ɛsrɛw sɛ wo hwɛ na wɔ mmoa bi a de bɛboa Hands TV ɔmo nso on number bɛba bɛda yɛn foni na ne fa na frɛ obi bɛgye so kakra bi a betimi ne boa no fa boa Hands TV na onyankopɔn ebe hyraw maboafo mo bɛboa ne de sa adwuma yi de abram no mayi o ma kyerɛ wo na afei wi ya hwɛ adesua no media mo somfo Bismarck mensa ene yeho adom me wo Elder Frank Aje eka me ho wa say Elder Frank yemo akwaba great ya da sese ene nso yeton safra watimi aba eda sepa nyi se efie boko de great me call manimu this is the first time yensa aka yenua ba ko no nso chosem no wakwadere mu pa ye yenua Ransford ohene ba sapon Rans yemo akwaba great say and then so wababeka ye ho na me ko eto no ho a yenyina yenim Elder Dr. Alex Collins Afa one neto eto anyone Elder yemo akwaba great Elder yemo akwaba se da wasen so se de biarada yeton safro na moba me yesa edition ma yenkate ani na me ma Ransford emompaye emaye mompaye sure jadefo ye ne na se na ma edema wo yeda wase say yen so watchen se woni eda so ekuyen ho emfa ho ne kron akron ne so awoso mama ya disua kuni si yensua ne ni nkitahodie no enye de ebe kosoro ne be kron tebade wo ma yibesua wo ho nsem ye be pensem wadisua mu ma yente ase ma ya disua ibetimi ne wo anante ne abobra ese fata obi a otwen wo we ne empire Yesu dim nti amen great mesan amamu akwaba sonko kwan so ene ye adusua no ye wo adusua etosonson basa wo hwe adusua yesua mana atwemu fiti beye adusua tosomiensa ede eba no yehu se onyankopon kron the Lord reigns odihene onyankopon son onyankopon tumi yakese onabo ade nyina onyankopon wotumi a wode ma wonipa dasani ye nyina ye dane onyankopon ena ye be hu se onyankopon kran okron no enye se okron te se asase su ha ohene kran okonani ma wusuro no da bi onyankopon we de okron nanso osa bre no ho aso de point se otie yen na osa ye den osan eje yen then ye bae na yafe yaba be hu se abra Israel for no ekupie nkwasum mu ewo Babylon no na Babylon for no ehyo mo edi omani ya esere omo na fe omo twa omo kanko bi so omo se mo na mo Israel na mo tum Ewurade honjom enne ama Babylon mo nto Ewurade honjom na Babylon na ya ananafo asase ohaw ne ahokire enti omo bi so omo se ne mpo Babylon ya yewe ye beye de mpo ohaw a yewe mu appetite no mpo wo hen a ye de beto onyankopon honjom no kwasem se bone emma ewiase nyina adane ananafo asase ye nyina ende woti England hasia onyankopon asem ye nka ne ba bia
obi a wasua ade akona nim kura mpo no ye bibia ompese obebo nyankopon din because an say obo nyankopon din a na say wonim die so wadwene kura mpo so ompese wo ye kwadwefo ompese obeye bibi ntina ode ho akoto nyankopon bi a wonim no so enti ama ende nyankopon din bo kura mpo no eya na ye de hu esie esa question ne koma ye nne se nde sa wiase a yeti ye be dan ni ato onyankopon ehun enwom enti ye firi ho na ehun se no se ewiase slavery nipa timpentin kwa amanfo ebre ne ohawa ne amanimu nhyeso ntanchia bebre na ekoso na enkosi da ben no anyankopon behwe no anyankopon say I will rise me sorry until last week no yehun se ose me sorry na osori nso a osori amahiafo ene mobrohunfo yekase hiafo ne mobrohunfo ase ne adusua na mayehun ye no enye de woni sika dabi obuho wo sika pa na honhum no na hia no obuho mu a wonimdie pa nanso na sika fo mu nso na hia ntie wo honam mu honhum ene adwene mu ahiafo omu nyina yasade se yebekọ mu nchen na yakwakobo mu this week adusua no emma ya another dimension and then ose o wadoye koduru soro yebehwe sene David ekire sa onyankopon na doya okodi ekoduru soro yi sen na David pese yete ase na afin so adusua ben na se yeto sa anwum ya ebetimi aboaye that is what I pese yehwe sa na wotwe mu yenka abosem no yebefa free Psalm 57 verse 9 and 10 Psalm 57 verse 9 and 10 ti me kind of bro for hasi nti da France wo ye kradwa me kind of bro for na so aka no twi kasa no mu e de amaye Psalm 57 verse 9 and 10 or say I will praise you O Lord among the peoples, I will sing to you among the nations, for your mercy reaches unto heavens and your truth unto the clouds. Amen. Amen. Twi no so e de mayen say Erade meda wase aman mu meto aye dwom aman mu na odoyo so kuduru soro na ono kure kuduru wiem ton. Amen. Amen. Great. Abusiafo we David na wo kantam se obeto orade ehonjom na fe waka orade maniye akere amansan enyina we enyeso na David ede giso amas gidia amapa na wo ma onyankopon na fe osawo trust and as a rishimu sonko dima onyankopon se ne hawa kuduru bia no onyankopon be ba abegye no na enwuma na tunti akoyese wo ohaw ne amani hunumu na wugidie wo onyankopon mu na wo ka kye nyankopon se obeto no honwum wa mansan animu obebo no hu dawuro abra nipadom ahia sanse wo wugidie se amanie na wukom no ono nyankopon no obeba abegye honwum na David etomaya yede aye enkabosam a yede ekom no nkabosam no ebeba mu na afi mpenifo akyerɛkyerɛ mu yɛnhwɛ yɛn adesua no ne dikan no ɔse nadoye wo hoda no Psalm 136 yɛnhwɛ Psalm 136 yes Psalm 136 verse 4 to 9 no yɛnhwɛ sɛ ne ɔka no ho. All right. Nyom ɔha biasansia ntemu enan eba no ose di onkoa ya mamade akese na nadoye hoda de ode ntiase ye osoro no na nadoye hoda de ode asase train suosuo no na nadoye hoda de oye akane akese na nadoye hoda owia se eni adekye so na nadoye hoda osrane ene nsroma se eni anadwo so na nadoye wo hoda de obobo Misraimfo wo makan mu na nadoye wo hoda na oyi Israel free wo mu no na nadoye wo hoda odensa eden ene basa watini mu na iyi won na nadoye wo hoda de otwitwa epo kokomu esinesini na nadoye wo hoda na ode Israel fa mu na nadoye wo hoda na oka Pharaoh ne dom egu epokoko mu na nadoye hoda. Amen. Amen. Great. But I say yan show na nadoye hoda you can see say nyom tofo no
senior or recount as a body na or recount now or the Israel for no so called past na ni now can be also na ndoye hoda edin funi no twachire yen wahasi eda se ene asimbisa so hwe sade odwomtofo no ekyerɛkyerɛ awurade adɔyɛ ene ne mobro hu na ɔbɛbɔ so a ensida eye ntoatoaso na yefa de kenkan ye kura mu na empre aduonu nsia na wabɔ na nadɔyɛ ɔhoda no ɛso na ɔkyerɛ awurade anwanwade ene adɔyɛ a ɔde ayɛ ne man ana ne manfo ɛho adi akyerɛ eba se yɛtwen adwen ɛba yɛn so se yɛhwɛ de awurade ayɛ ama yɛn na sɛ mpo damu no yɛse yɛ bobɔ so maako a menyini sɛ da no koraa bɛso yɛn esan sɛ ɛkwan yɛ fa so home ɛkwan yɛ fa so nante ɛkwan yɛ fa so edidie ɛyɛ bebree kwa so ɔhwɛ kwan a nyame ɛbɔ nipa ana sɛ kwan a nipa fa so yɛ nipa mujatoa ɛda onaye mu ansana wafa akwan bi so ma bosome nkron ma me awo na eye awonwakwan a nyame asetie ne etina eno nti awurade adɔye a ɔne ye die ene ekwan a ɔfa so ene ye etina no enia no da bia no sɛ de medical aka no ɛwɔ sɛ anka eno nkoa na ye ka no ya asetina mu na ɛbɛtoatoa so saa enti awurade remfi yɛn sɛ de adesuane ka no sɛ ɔbaatan kora re be free ne ba awurade de ne re emfri yɛn na ɔkae yɛn da bia esan na dɔye a ɛwɔ hɔ ɛwɔ yɛn bramu da ne nti amen me da say that yeah me hwɛ no wa ha say practically no sana enye yen say wunim sɛ onyankopɔn sɛ na yɛda sia narrative ade hwɛ sɛ ne nipa kra yɛ form ne sɛ ne ɔkwan a ɔfa so kra betena ha sɛ yɛ yes adusua ya yɛmfa ne sɛn sɛ nim sɛ nyankopɔn adɔyɛ ti sɛ ya sɛn na wo yɛ nipa ya setena no ɛne yɛ ne nyankopɔn relationship na ɛnyɛ sɛn. Yeah, me fa kranka ho na mensa emesi wasem bisa no so. Once addition a follow up from last week dear no. Last week addition na it was very heavy. Last week addition no na we share especially Tuesday, Wednesday about leaders or more press or more down na ehu. Enti a Drew State Bia, we shall last week edition na ase ehu abakakra. Na this week edition a befitting say twice what say even in God's judgment, the justice mono, there is love and there is mercy. That's right. If it's on Yamene boy, you be Drew baby, you be who the state and not David war, empire or suffer on Yankopon. If say last week edition, so transit now shall state be our one who influence over some people be. And you want careful, you be show pass, be a Debbie decision be a year, no, there's no hope for me. Yes. And on your mature say, the decision and nam sam so tress, unyamene boy, unyamene nuni, unyamene cry mu, and unyankopon, wom say, or your God of justice, but still no, there is an element of mercy be woman. Ye de hotono so ye betim enya sa mercy no. Additional to us on the best start on packet all the different aspects. Great. Madam was say my yenasa edi mayen. Afi de yen to us abusian for senior ye huno sa onya kwan na kenkan Psalm 136 na obi hu onyankopon di krontia na oto sa nwum so onyankopon adoye ohoda ye nwumto ne aseda ayeye a ye de ma onyankopon a ekyese onyankopon fundamentally no ni su no eye adoye na afi eye papa nsa na onyankopon eye ma onipa edasani ye nto aso na afi ye nhwe se bo akoma a emutie ye nhwe sa addition na se ne esitie eno ye Psalm 51 verse 1 to 5 no yenhwe nsem bi a David etro no anwum no yenhwe se ne mu nsem sitie Psalm 51 verse 1 to 5 okay kan se onyankopon umimobo se wadoye tie no mobro hu a edoso nti fa me mrato wo me hu free amumuye mu kra yes na prapra me hu free me boni mu na mahunu me mrato no yes na me boni wo menim da
wonkwa na mafom wo yes na maye de eye wani so bone na wadi bem ukasa mu yes na wo ho ate watemu mu hwe wo me amuye mu na bone mu na me na nyinsan me amen amen yɛnhwɛ we na ɔnwomtofoɔ no ade na no appeal to Nyankopɔn ne mercy anase nadom na mfoni be no pese twakere en wase ɔdwomtofoɔ no ɛte ase Onyankopɔn su ne ne ban a ɔyɛ ne se Nyankopɔn ɛyɛ mobrohu ne Nyankopɔn mobrohu no ɛwɔ hɔ fi sɛ yɛ fom a ɔde bibi ɛkyɛ yɛn ɛno nti no abra wokan Psalm 51 no na wohwɛ chinisɛm na abra David hunu sɛ wayɛ bɔne no wokan ɔte ase sɛ nyame nko na mayɛ mfom so atia no na nyame woyɛ bɔne tia no na unno wo ho a ne fa ba ko en se oyemobro hunu nti se wokɔ no na akɔyɛ kɔsra adɔyɛ ɛne ado ɛne nti wokan no hu se wo hunu mfom so abra odifo Nathan beyi na ten no na ogi tum no ne ho no hu se bɔne yi de enye nipa nko na mayɛ atia no na mmom mafom Onyankopɔn no ne se onu ne ho no kɔhwehwɛ kwan foforo a obetimi abɔ aba na no hwan ho na abenya free Onyankopɔn nko ho na betimi enya free nti se wokɔ de ɔyɛ ade no te se ye ka yusi sɛ ya to da se wode kɔ omo ye ho na omo siesie ma se de be ye betimi aye adwuma a ese se ye no saa na mgidi se dwomtofo no hunu se ho hia se wafom kwan ne de onkɔ kwankyerɛfo no ho na afi onkɔ sere no ho tumi foforo a betimi ama na bɔbra na emom onsan kɔ saa kwan onkɔ so ntana ne bonim no onkɔ so emfom kwan nti na ɔhwɛ se Onyankopɔn ma na koma e ma na di Onyankopɔn nko ati Onyankopɔn pɛ no e na ɔpɛ se ɔyɛ ana du bra a yetimi konfum so bi mu a ya na ya dwenkyerɛ sɛ afei de nyame kura nim ye bim afei de ya free nyame achi kura nanso Awurade hyɛ yɛn bɔ sɛ ɔda so ɛka yɛn ɛno nti sɛ yɛbɛma ho kwan yɛbɛgye atom na yɛde ahobrɛase aba Awurade anim a Awurade betimi ayɛ foforo obetimi abɔ akoma foforo ato yɛ mu ama yɛn new beginning ama die pesa ye frasie ni Awurade tu anamon wo foforo ye mu bia no Awurade be ma ya sa akonya no ene nti yen na wo se ye gitum se ba bia maduro die ma hu se maduro akiri enti Awurade maba ye me foforo Awurade nso be yen sa amen nti yɛhwɛ David shetonation no ɛde mpa na yebetimi asia free wo hwɛ okwan a David fa so na ɔka ne bɔne ya adusia bi wo ho ma yɛn nso ene sene yen approach BBC because yen na nim bone a David ye na Nathan koyi na fe ohun ne bone no from there na fe o confess ne bone ye hwe lines ne ye hwe nsemfu ana edin ne betumi asua free emu yeah once pen p no nipa bi wo ho a ye bone a inse se ye begi atum se ye ne aye bone no ne ye de niam bi yi ya no but o kan Psalm 51 David anye say obeyi bone na to bi so o accept say on why bone no na o ko nyame anim say onyame moa no no you saw some illustration be about say o kase for hyssop worship no hyssop no in the olden days na antiseptic soap na yare bi serious yare at that time na kwata leprosy and so obinya kwata no cause of opinion ho also opinion part of the purification is say when you use ordinary soap when here his soap which is a way soap a very way effective way no dia horo ne ho boni nyina na David boni o ye ekofa yuru ayere ekum no David efa ne say na David ni kwata o be ofa ne say waye boni to a state be say boni no aman ho ye fin te say obi a kwataye no nti oba Awurade wo say Awurade this time enye simple washing bi pen and pese wash me na mesro fa hyssop no na fa wash me Jesus sana adisua no pese ye say ye bone ye mfonso a say ye ko Nyankopɔn anim ne de ahobrase so de ahobrase ko nyame anim a no nyame so ebetim ajewo na so ko na wo ye say wonye obone ntumu a ane e no wo beda so atena bone no mawu e wo bone mu nanso eni se sa na ye no
So yo madam wase my ade pa say abusuafo se ne ye sua no ya se ne David na nwomtro no no se wadoye koduru soro eno na yegusuara ya hwe na bra David ye bone na okọ onyankopon anim no wanko kan se obi a wode mfomso no anaase wode blame no koma obi wode no mfomso tumu no ka mfomso no se ne esitie osoro onyankopon no onyankopon de na mfomso so ede che no yem toaso na yenhwe ne ewo se se wo awurade se wudi amumuyode achira na ebesi ni nya si if you Lord should mark iniquities. A quotation one of the Psalm 130. Young kind Psalm 130 verse Psalm 130 verse 2 to 8 no young share asama ewo honomo. I can kind say erade tiemene wen waso tiemen kotosre erade so odi amumuyede achira wan na nka obegina na wona fache ewo fam na wasuru mehwe erade kwan mekra hwe kwan na nasem eso na manida mekra twen erade esene awenfo a wotwen adekye sene awenfo a wotwen daache adekye Israel ma wani na erade so na fam ena adoyewo na ogie a edoso ewo ne nsam ono na obeji Israel efri na nimumu yo nyina mu amen amen yan show sene asembisa do esi ekoye ewurade se wudi amumu ye chia question a obisa no personally no it is sense na yi mfoni ben ena sa nyum yi etwetwe yen nti said the edikan ahwe Israel man ene wakwantu ne nyame oni nyame entem nante no edrubre bia na wate atua edrubre bia de Awurade se momonye no eno na omoye ne kese pa hye Awurade abufu eno nti se Awurade se odi saa ne mane che kwa pepa Israel man nyina free ho saa na yen so yetie se Awurade se ohwe yen fumso ne emra to wodi akira anka menyini se odasani bia ete asase so nanso Awurade abufuo no esan twen eba ne nkyɛn esan se ohwe obatan abufuo a obatan bumfu ne ba se opo no kra ne mom no ne bufu se be ya ne ba ne behu se ade na awoye no entwa yie no besesan firi ho na wasan agye no abata ene ho biem nti Awurade abufu Awurade yemfum so a ha no ye ne ya nanso kira o kire oya ewo ni mu na kire se opese osan atwen ba ne nkyɛn ene nti yensesam free sa kwan no ho no waye krado se obegyen aba ne nkyɛn great me da se pa hono se o hwɛ de adisɛyi ka de se oba de boyi no fifi no so kan trust no present se de biara da naja esori begina na ban so hwɛ se ne ba no ebesan aba saa na nyakopon abufu no etie enye se no bufu se o pese ye kode nkosɛi nemum ne bufu se o hyehyɛ pama entie ye ne ya out of pain ena ma ne bufu se me mai be de kwan to kwase mo mfa ha mo ampema fa ha no enti ya onyankopon ewo maye no ene na ma ne bufu na won se ne bufu mpo a osan ye hyehyɛ ma ye se ebitimi asan ba ne nkyɛn se wo kan Isaiah ti aduonu nkron no se Awurade nsa nye tia a enso ogie na sonso enye duru a enti asem eno me hu se nyakopon emfa ho ene ye mboni bia ono de se ne ositie na na otie ne bufu mpo a owo do owo pese ye besan aba na wagye ye ama ya tena ne na ase na hyehyɛ owo ma ye nyina abam owo ya brabom great me da mwase abusafo se ne addition na ekɔ no ye hwɛ se wadoye koduru soro addition ye hwe egyina kyɛ se regardless baby empempenso baby a ya bɔne akokuduru nyankopon adoye no koduru soro no enkyɛ se eni awieye that's everlasting and or describe no was in everlasting because o hwe adebo se ne osibo ade o hwe onipa se ne osinwene yen o hwe niema a wo sie wo wiase na ni nyina onfa belim famre yen
every month bia no hu se nyankopon na doye no edoso dodo ena afi krampo no yetimi ye bone pa de kodrum pempensi obi a wotimi se wa wo ye bone no watimi se sa bone we die me krampo na me ye obi anka me mfa nche no but onyankopon na se na doye kodru suru ne nti no na odi ache nti na David die no ofo obi yere esa kun no na so bom pa ye de sere nyankopon no sa doye no a eyo nyankopon su no odigi David sa so na ha se o bisa yasem o bisa nyankopon se hwe nyankopon se wo de amumuya nipa ye no se nka wo ye wadwen se obedi akire pa dia practically se nyankopon ka se ne ye no obedi achi eno na odi betua ye ka nka wo fi se wiase nka be dey I don't think sen ke betimi krampo atena yete ba yen twa yes obi ye bibia do we have that you say nyankopon so hwe ye nso e dia ya it's just the same approach and I dey approach ye ho yeah I think say if we realize who the nyame ya ama no se na esi sombo a and na be kire how a we move forward. That's right. When are the my it is just perfect. Yemfa say why you born why jitum so why you born na aban nsa account ye do akogina old belly born a why ye KBS here do tum numbers of years, yes, about 20 years na suddenly kenaba or say mejitum said ye why you would deserve 20 years but made by the prerogative I may want my kasi yenya oh nipan enichi odi be ba second wo ho be kwako bunko to dwe aye we asom no aye we say like enichi abeye we no ebebro so yes the question be say na be fitting yes say ye recognize our state and until David can say onyankopon wo fa book nanka wo check boni amaye wo me boni bia now they compare the consequences wo they compare the consequences there's no way say metima be gina wanim na say me boni nyina especially going back to Psalm 51 yes when wetim boni amaye me plan ye kum obi ekwaji obi yere wetim the boni we nyina ache me oh the only thing I say me ye say me sorry na be yiwaye. That's right. Yes our attitude to other people, our attitude to how we worship God will be different. That's right. Excellent. Madam Mwase, yentu asuna fi wasi ayenka otumfo ne ahomobro nyankopon. Praise to the majestic and merciful God. No mepesi ye share Psalm 113. Psalm 113 verse 1 to 3 no. Okay. Psalm 113 no. That I can say munye radia ye. Mu erade nkwa. Munye radia ye. Yeah. Munye erade din aye. Inshranka erade din. Emfree ene nkusida. If emfree uwia puye akopem na toye. Erade din esaye. Amen. Amen. For 4 and 5 na kahona. Okay, nti nine no say wama erade so amanama nyina so. That's right. Enu monyam tra osoro. Wan na otese erade ye nyankopon a etenabia ewo soro. Amen. Amen. There's another psalm wo ha mepese kan ba kope Psalm 123 verse 1. Psalm 123 verse 1. Just and also at the mayen say Una me mama ne so mehwe wo wa wote soro. Yes. Hwe se de akoa eni hwe wonwura nsa no no. Se ne afna eni hwe na wura ensa no no. Yes. Se yen eni hwe Awurade ye Nyankopon ene no kosise obedom yen. Amen. Amen. Momenhwe sa two psalms ya yakenkan yi. Onyankopon suben ena edenadi ede atrayen. Nti the elder edena no see no ka wohwe mu a de Awurade age yen akoduro no ke wo se da yie ena wo se ehye ya numuma. That's right. Da enyum to ena wo se ye tontom no kanisi ye bisa bibi afre Awurade ho isan se de waye no ebro ade nyina so ene nti e wo se ye kire ye ni so e wo de Awurade aye amayen no ene nti Onyankopon a wama no so kese ebrade nyina so no se watimi abre no ho ase e de ne doba amayen abeye agide amayen abewu agyen free bone a ana wu ana wo se ye wu mu a e de ebiem na wo se ye ye wo se ye ne se
yɛde yɛn ase nyinaa no ɛyɛ ɛbrɛ Awurade anaasɛ da biara no yɛda n'ase wɔ ayɛyie ɛne nnwontoɔ mu ɛkyerɛ yɛn so wɔde wayɛ ama yɛn no mu. Great. Medase pass ne abusanfo se ne yesi ehwe edusua ne se ne elder Frankaje a kyerɛ no wo hwɛ ne onyankopɔn aya amayen na wo de toto ne ye nipa ye tebia se ne sitia na kyerɛ nke sɔre a yeyie ni asedanko a na wo se ye de ma onyankopɔn se wo hwɛ se ɔno onyankopɔn na nkasa descend low ababewu agye me no mienu nkwa onipa ye ne sen ye ne hwan eno onyankopɔn beba be sade amaye na doye ni na mu bro a ekwa akoduru soro no eno nti na ema onyankopɔn etimiye sa ne ma nyina ede man no kwasem se yesua ni nyina no na ye fa emu aba se onyankopɔn eyi seed maya enye se wonso bibiba wone wo yonko ntim a sen na wonso ewo se wo ye na dog e kan se wonya santi ase ya ebe informu sanye se bia wonso wayonko famu ana se wonkita wundie woni nipa nkita wundie no ntu be hu kwan a obefa so ani onipa adi afi yen hwe ne edi awieye wo sa yen adisua na afi yen fambra na wieye wo se ma owre infree ne ye pa nyina wo se forget not all his benefits. And also Psalm 103 no kind from verse 1 to 3 no yeah nhwe sa ayi no nso e wo ho no mo mekra shrewrade na me muade nyina nhra ne din kronkron mekra shrewrade na ma wo remfiri na ne ye pa nyina ono na ode wo mfumso nyina kyewo na osa wo yare wa nyina amen amen yes Psalms we no nso sen na oda onyankopon adoye adi e kye yen wa hase me kan kakra say me kinka no me ne je me trim and say okwa enoma obobo so fi etimi ensa ekopem enum na me giri say asase so ekona na nyina no yade aduane ebedie enoma ete ya brabo say ya ware se me fi sem school sem eno na o me say yakopon ewum say ote osoro na so enoma ekoso ya brabo he is concerned opese oni oye involved in our lives nti e chose yakopon owo ho ya oye bone na so it is said the other kind the am hye no my every time na hu mo bro ne enja no ma na ntwe emfa ho ne ye bone su ni se ne su ne ye ban tie ne to da mpa ya so brachi ya so den se ye ntie no like hu mo bro no ya bounce o man no kra na otwe wo ba o man no opia wo ba no to da mpa ne ya ho chinchine twa ya ntie ase na so ni nyina mu no yakopon me hu se niema ehia ya bra bomu no de bia wa ye provisions amaye ya ye ba ne nchen kwa dia odi be maya ama na bro so ama de ye kra etobempo a ne bo ha ye musa no kra no ni nyina odi be maya na me say ye pese ye ben ye esutie ma nti say esutie dia gide sam me hu say yakopon wa hihye papi a wasiesie ama ye de hia say be esutie na atena ne na ase amen if I crank count odonto no ka about yakopon faithfulness or say God's loyalty or say shira if we say onyankopon ne covenant ne bosha wa hihya ma nyina no onyankopon bring nyina wo di so that's right na odonto no tenase na odwen sa ne ma we nyina odwen na brabom de wakomu bone a waye chi onyankopon na onyankopon de bone na che no ne se ne onyankopon abring nyina wo hwe no so na obon ho ban a he cannot stop that's right he cannot stop or say bibie wo memu bia ye den sure Awurade na sana onyankopon addition ese ekomaye sa bring na ese etnase ne ehu se wachiro wo se onyankopon na eboye onyankopon na sustain ye se etnase na ye mark ye de pen ne paper eto ho ne ye hwe ye bone ye ne de measure bible mo se ne bible ka so ye bone we ya asochi we na ese unya na still ye da so tiase na still day to day or say his mercies are new day to day ye experience the blessings of God that's right nothing will stop us you cannot stop but praise God great
Yes, abusiafo yen adusua no yede ebe twe hase meda maboafo no asepa ye se omaboa na yedi adusua yi ede abro adusua de abro wi eye adusua etoso enson ose wadoye ekoduru esoro no kwasem se David nyom to a woto ye hwe ono ne tibia na uwomu ono no David no obompaya omompaye mfo no ensi nchen ode ono ankasa ne bone tibia enso no kaka we nyina na ohwe ne oyeye na nso still onyankopon de nemfom so de chen ya de obeka ne se onyankopon wadoye no ekoyede ekwa kuduru so chese eye everlasting no eye na se mercy eye onyankopon su ba ko ni din ba ko ede mercy eno so koma ye ene say no matter what regardless of our sins anase mpempenso biara ye mboni akuduru biara onyankopon aye krado se na doye na ebrade nyina so no ode ba man ti so wo fa na di free last week na ebia na obi abehye wase anase in one way or the other na wakodi obi so ama waye na yakayaka de pa ma samre wanya nuhu bi se asimasi ada bi oba amencha na ase mene nya nkitahudie no sisi me so maye no bone nyankopon aka agina dua we so ka kire o se ose na doye no ebu bibia so se wotimi nu hu na wonya akoma pa tise ne David nya akoma pa o ka se onwo akoma emu tie no emfantum mu a onyankopon aye krado se obede obeji wa free sa bone ni nyina mu onyankopon enhira mu na onhwe mu so dasende yede adusua etoso anwotwe eno nso na ebe etoa mu so sa adusua no nso ye adusua bi a nokwasem ne se eye kama pa ye menyi hu free mu sanse eye adusua ebeboa ye mpa se wohwe sa adusua na wo se wisdom for righteous living and as a nyansama tenene asetena eno na next week yede bebro katwani na mema elder Frank Inshaso emaye eji for ye mompaye ya me dawase enanso na mo hon kronkron so obi eni ewo tibia bia na ewo mu na obeje yen ene kwan ya ope ohwehwe se yen fa so na yen kire yen so de wa ya ma yen mu adisuen ye sro se ma yen fa ntoto ye bra ho na fe yen hwe de ye wo se ye no ya setena mu na ye di hye odin kronkron mu nyam na amamansan nyina hu nyam kese ya wo ye ene wani mu nyam ebrade nyina so boy na adisuen ye ne yefo sense ye be ye tifo arefufo e wo Yesu Kristo demonti amen.